semo ubenya abura bom semo ubenya nyamsum sem ubenya aniji mun sem ubenya enyumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyo sem ubenya osumpa di bra ubenya ubenya ninina ubenya sompa tv yabana papini su sompa die ema kefia pa Premono ena abosa no sompa kase na awie Empire Hill Party Clinic aso asene na time heba hona kase boyi efiri na 93.1 enu ye pivot na santema age atum esi wansa na abo apete ama de hye na nya bi ayiko 100.9 wono nso fa bi wasantema mu ha France abrochima mu Paris enu ya damfo pa radio sompata kwa 101.1 edi dem sabre 103.3 takura dina na afa wonom nso afa sompa 106.1 bron champion de duakwa na hinkuro tachiman no eno ye bono puye na hinkura 90.7 wonom e wonkura nsa nso age wonom afa ato de apete ekosi frawa no no ho a doma hinkuro sompa 101.3 sabre kro na mani masase paso doma 100.7 eja usu be man ne dom wo mo bie ma kodivo afo nyina nya esomfa so na de wo office nso a YouTube no wabie no gwayi di atom sompa FM live ho obenya yen afi sompa 106.5 FM Accra Facebook no enimo ngumafo adwenkyere koto ye bekenkan de amaw decoder so baby FM stations no wono obenya sompa ho na aduru mankasi mu a 106.1 FM no eno ye Kingdom wono nso de nsempa bi enam awiei ensam a ye deba de edi mu akotena bete ebi ne se Asia ya wonom ehwe nwomesua so de kokobo ama asuafo se wone wa kyerɛkyerɛfo tokwasem ya ekoso na nsen wantwɛkyerɛ ade enieni nsen wantwɛkyerɛ ade enieni ene beye wonom Ghana mampani ne His Excellency Yera John Dramani Mahama ka kye yenuan Mozramifo enei wonom ahye akwamkyene ase ese woma wonom mo enedwo ensem bi anom mo enedwo ensem bi etachiri Ghana ene Togo boda etachiri Ghana ene Togo boda ho nsensam ne sade wi ase nyina ne abibimamu ha yebenya nka yenom nsukuro ne aduane koro no wasafo Togo fo krata na eno yeru akwache fosu ena ne nsa sha asem yase CDD Ghana so Yera Mahama ban wanya afe ewo akonwa yi wode nsem bia todwa ayensusudie bi ya no efa nkontabuo ho so de amane se wofa so a ebetimi aboa na mamu no wasansam ni no anonyanyafo kwadwo opankroma wono so akyere na dwen afa de CDD Ghana fo eken ho yewura kwadwo opankroma krona wono nso de kokobo bi aba na ne nyina eyesa weaponization ene ehonsam no na wode wani kyeremu ewa asie ya wonom ehwe ema ne mema afiase kyeremu bambo ho nsem so a ma bi a wono etua ano eyade a Elmina Potem wo kyerese obi akwakwa wo akoto akwada no ato atwene akwada no aba bedi ne nsem eho nsem ni mu nkyeremu awie ubeti mu nsem Sunyane West mra shebedwani ayononyamfo Millicent yeboa amankwa wototo sra banse ema wo mo Ghana ha wo mo di dwa no yanwene wo mo ho na sebio ema no ebre Rich Hospital security officer ya wo mo aso to no suspect no wo mo make say ya so ne penchi efutuo akọ ediama Ghana meburu se wonhwe na wonfa wo ho enwura kuayomu ensem bi eti yasronko edi akwama nadmo adwumako na mu nsam ena mawie abusua ye bekwa amanone na mampane Trump wasaka mistake ni bio na sa mistake we de o say a big mistake na owura Obama na yoy mistake benya ye de bebre wo kase mu eno ena wie ya bo ano ayesamufo nso asemu a Endpoint Homeopathy Clinic waso ye mu a time herbal mixture ene kasa na che mineral water eka ye ho no akenkanfo ne ye triple we ma agya APAM DADAA
ewie mene menuano mama Abena Badu Adepa Kofi enafi Oheneyere mame ekua yeboa esia mabronya Ewie ewusia momayen fa wo Oheneyere enhyase na ensem no sane esitie no wontimi embiebie mu emfa maye na ne ye ensem na se a na ye hyase e de free enwumasua mu enwumasua ayoma bia ekiri bremo na sade empempi na no abaya hodo ya wonom ebedi adwa efri bra ya hyase ato aba ewo eya memu kwan so afia pema henkro aduokro mienu mu no wobia oba betena Ghana adwa kese no so no se mampanyin no wonna pamfo eye bi eboa sebe ya womasua ho nsem no ebetimi afa ne ntampa ede afra na ehyehyede bebre ne sesan dodo na no ena mpanyefo abra no wotimi ede rua enwomasua mu na no ena aba betodwa se ne asua ya omohwe enwomasua so wonom de krat atententia babonten wei eye kokobon nsem ya wakrukra na wode egu enkrata yi so na wase enkwaba wobia se asuafo student ahodo bi ya wonom so tiremu da kankan ahye wonom ema ewo wafiefie ya kyase bi wo ho ayantia wonom na ode ababonten obi won so ayatia no atenetene nanso no yese wo na sa wo ba eya akwada pa wo se ebia wo ba de wo ye no obi de na ya akwada bo no obi wo ho a wo betene ne sanya de a wo betene san kwada no na wo babonten wo de won su no wo ban kankan no e de adru suku ya wonom agentitiye wom na wo se na sanya de nka bi nhye ene ekade ne importamo ye bo mama ne se asuafo besenum wonom etre nsɔhwɛ wɔ se wakyerɛkyerɛ ni anasa kyerɛkyerɛfo binom a wɔhwɛ wɔn so no baako bi wɔ hɔ a wɔama kwan ama wɔamo apɔ enti wɔn ho fa wɔnom wɔ saa enwomatwerɛ a na wɔkyerɛ no emu krataa ne mu nte no ɛma wɔkɔsi bam no asɛm no ɛkɔ court ɛma ewie kyerɛ sɛ sika kakra bi ɛne yɛde toto wɔn ti sɛ wɔn ntua ɛnyɛ mpatadeɛ ɛmfama saa kyerɛkyerɛ ni no ɛno ɛna so yɛde kɔkɔbɔ ɛba sɛ suani biada a wobɛbɔ ho mpem emusuo bɛkan na odo wonsa bɛkɔ akɔka kyerɛkyerɛ ni emponi se bia wode wano ebekɔ akɔka asɛm ede atia no esanse na nsen yɛse yɛ mmoa ɛwɔ school mu nte no wɔkyerɛ sɛ wanhwɛ ya wɔ mu bɛhwɛ na wɔnom so etimi aboa amoa akɔtena fie bia na efie tena ɛna yɛ wode esene school mu ensɛm wese nyina no eto dwa wabra na 54th delegate conference of the Ghana National Association of Teachers natefo wɔnom so mpanyimfo wɔn hyiamudie afia no de ne de to so aduonum nan ɛna na ekoso enam so nte no President John Dramani Mahama wode ensem ekoto dwa se niema ekoso na nsen Kede Senior High School no empanyimfo ye ya kyerɛkyerɛfo de tuturu ehumesua so ye ne hwɛ na wɔn pɛ ho pomasibre no ɛna Dr. Apak wɔno ɛna ye panyi kwankyerɛfo ya wɔda ehumesua so ye no ano ɛsɛ panyi pa be de akyire no ɛna ɔde ne nsa hwɛ krata ya sɛ mampanyina kabidi a wɔn so waso mu nte no ɛna kokɔbɔ ɛnkɔma asuafo wo gentesi ye wɔ sukuu ma ye din na tena hɔ ne sua de na daache na wo bɔbra na wankasa ɛna wo bɔde ama ho kɔbɔ mpem ɛkɔ tre wonsa ɛwɔ kyerɛkyerɛ ni bi so a baabi ɛsɛfata wo sɛ mmara no nkasa no wɔde wo gyina no wɔde wo bɛgyina hɔ yɛnto ansɛm no so ɛmfama mo abusua yɛto nsɛm no ɛso ne awuramu awɔ mozirami wɔnom ɛsom kakra wohyɛ wɔnom asrada no ɛso a wɔamo ama ho kwan ɛsɛ bosumi a yɛahyɛ aseɛ yi wɔnom wɔ akɔnkyere ɛwɔ mu a wɔnom ɛkyere akɔnkyere kronkron yɛ a wɔnom ɛfrɛ no Ramadan na Ghana mampani His Excellency Yɛwura John Dramani Mahama wɔno ɛna ɛkasa yi wɔse wɔne na abusua afei ne yere maame Lodina Mahama wɔnom mienu nyinaa ne na abusua ana afei ne sia manyoko wɔn kan nyinaa ebom na wɔnom ama yɛnua no mozramifo a enei wɔnom ayɛ akɔnkyere no wɔse ne mpa ebɔ kaseɛ ɛne sɛ Allah ababoa wɔnom na akɔmkyene ya wɔnom ahyɛ aseɛ yi enefua no pɔrepɔre aduasa no bɛso no na obi bia da wɔyɛ akɔmkyene na koma a wɔde yɛyɛ ana afei botaye nti a wɔgyina so yɛyɛ no ala etumi etie wɔse mozramifo mu nti o na mu ntie ne yie wɔse saa akɔmkyene ya mu kyene boa ama ala etumi atwemo aban mu yie na wɔtumi ene mu adi nkɔmɔ na aboa ama mo so mo asetena mu ene mu yie die mu nsɛm atumi akoso wɔse nso hɔ a mo bɔ mpaye no eye enka bom afe asomdue ene se wo betumi anyini wo huhu mu yie ni nyina eka ho bio na emu anu wakyere mu se nyankopɔ ya dom na mo hyase ahomakye no na mo nya hyase na mo bɔ mpaye no na mo kyene kwam na mo bɔ mpaye na anwumere no
mu break mu fast ne a erit mabushia afei ebia mayonkofo bia mahia mu krosi na aya mo nkai se enya akwamkyini nti na ebia mu yi abonefo sam akwa edi afiri mu na mmom mu yi afiri mu sade ye be ya ala betumi ahira mu no ahira mu yi Ghana man panini His Excellency Yera John Dramani Mahama ninsamni. Hello and assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. As we stand at the threshold of this blessed month of Ramadan, Lordina and I extend our warmest greetings to you and your families. Ramadan is truly a special time, a month of reflection, renewal, and coming together as one community. As you begin your fast, may your hearts be purified and your imani strengthened and accepted. May Allah the most merciful grant you good health and peace of mind and abundant mercies throughout these 30 days of fasting. May your prayers be answered, your good deeds be accepted, and may this Ramadan month bring you closer to our Creator and to one another. As you break your fast each evening with family and friends, remember that the true beauty of Ramadan lies not just in abstaining from food, but in the discipline, compassion, and generosity we show to all, especially to those who are less fortunate than us. Let's use this holy month to strengthen the bonds of unity, love, and peace in our communities and across our beloved nation, Ghana. From my family, we wish you a spiritually fulfilled and blessed Ramadan. Ramadan Mubarak. May Allah accept your worship. Thank you. Ghana man panini His Excellency Yera John Dramani Mahama nesam ya wadima yenuanu mozramifo wanemu ahya wanemu Ramadan ase entinu wase we Ramadan Mubarak ena woma womo etrin kwansam sade be ya mu bewie bosome no mu wie no kwasa na mo mu benya bibi papa de afri ara nchen na mo so mo ho atumi atomo e wasetena yimu atabel na wonderful eno ho asem no enti wo mugusu akwanche kronkron ena enkuta hode bofo edema womai womampani aboboa no Yera Felix kwa chifosu ne nsasha krata ya se a wormode aba eno na waboso achese onza adechie obenimu no enche mampani ekọ wiase nyina mansanka bomu konhye amudie ho no wo se obabobọ nsem bi no so a ebebo abibiman no na eno na Yera Felix kwa chifosu de abeto se bese mfinhia nwatwini Woman Ghana any Togo ya share so baby e share na nkasa ye de bo na ho nsa nsem binom benfinsha nwatwini wo ma pemso a e kama ye se entiase anhye da nya adwuma na make se wo ma sa atro krata afoforo e de kọ se de be na wo mo bete ne mase na agya e beduma aboa ma ye ne wo mo ne bo afipam ye tretre ye ntaba mu atre ye nkwaba mu e wo dwade after no mu a wono mo nso asomfa so na atimi aba na emom woman kwaye yire mia bi wodi bibi kwa na wo mayire na mo wo mo de wo mo de ba na wo mpese emongo enti se be na aboa na ne tonkom na ne bonkom no nti empanimfo aye nhyehyeye a eno nso kura enesa United Nations Convention on Law of the Sea UNCLOS no ene no eboso pepepe enam saya so ema Yera edne nsa sakrata asese we de mampani aboboa no pe ene firi ba so de be na ahye so ahodo enyumaku ayewo ene Togo de no nyina yebetimi edi e kaso bomu ye na ntawantawo bia mamu no eno oho na wo de ekrata akoma wo afei yatoa ensem no so Yera John Dramani Mahama mampanyi ebetena adwaso ne mprenu eso se mampanyi no eyade a ne ho nkontabo dodo na no wodi afe ewadwa no so no amafo dodo na na aka ho nsem na mpanyi ye kase foforo kra ye no aba bebom no Center for Democratic Development CDD Ghana wonom so de wonom assessment wokode ani wa de wono akasa na adwa ye a wobedi ye no ne mprenu so nachi na wo kire se besa 2025 no eba de nyina no na wo hwe o my Ghana adehye na wo de kọ ohamobu penda besa 28% pe ena na ewo gidie ewo mampanyin ene ne hyehyeye mu na so nei no wo hwe kwan ya wo ba ye wo tena adwaso afe entotoye ene hyehyeye mapaya wo de egu akwan mu no a akoka hu bi ama na nipa dodo na no ena enya arehye mu na so wo kire sa akwa te se kotire janan kakra bi ete akira nka ban no wo hwe no wo de ne nan asifom dan kwa akra no a ebetimi aboa ama won so no wani so ade hunu bi a wo 2028 mu no enka wonsa etimi aka wo dwumadi adura wo bo
dwadata na wɔkyerɛkyerɛ wabra na assessment dwumadie no ɛkɔsoɔ no ɛna panyipa ya wɔno ɛba bambɔ ho nsɛnsɛm a wɔnom yɛ adeɛ wɔ mu ɛba abatoɔ ho nsɛnsɛm anaasɛ bi akɛtayehyɛ prɔyɛ kankan ne dream di a wɔnom edi mu entintima mekyerɛ Ghana Anti-Corruption Coalition Madam Beauty emefa nate wɔno ɛna wɔyɛ panyi kwankyerɛfoɔ ya wɔno yɛ kyerɛkyerɛfoɔ ɛda ekuo ya no wɔde nsɛm kɔto dwa kyerɛ sɛ deɛ wɔtwa sanempepi da no wɔnim sɛ n'akyiakyia wɔnom nhwɛ na nkontabuo mapa wɔma wɔn ho ehia wɔn sɛ bɛyɛ a ebetimi aboa ama amamuo no ɛho nsɛnkayɛ ɛne ho nneɛma no akɔyie ɛde ama mampanyin na pamfo corruption agenda, particularly the issue of post-regime accountability. Have we reset the post-regime accountability to a truly regime accountability? We are saying that the Mahama administration's first year looks good. We need to see data regarding numbers, data regarding impact, and data regarding regime accountability. So anhyɛ da ankoye no ya wɔkyerɛ sɛ faketa hyɛ ho no ya special prosecutor ebi kɔdi ne nsɛmba bo agina otuku ahodoɔ no so no ebi kɔka wɔn nsa no wɔsɛ ho nkontabuo mapa no wɔmfa meto dwa na wɔntimi ensi ho brekute sɛ bɛyɛ a daakye bi a ɛwɔ animu a eni achipi no ebi entimi ansa antodwa biem na ne deɛ no ɛkyi no maame me fakasa no ɛkyi no ɛna panyipa bi ya wɔno so ɛbabambɔ mu nsɛm a wakwadale ahye abin wɔ mu Kenneth Festus Abuaje retired. One also ede kakra etuaso. Dia wade abani say and wakano. There's a difference between managing crises as they arise and building institutions to prevent the crisis from happening. The question we need to ask ourselves is, has the government during the 1 year laid sufficient foundational elements that will help it to build upon the security, defense, and the peace-building architecture of the country? The threats that we are facing are not standing still. They are evolving. And I think if the reset is to mean anything, it must move from deployment to redesign. A defense modernization audit, a national disarmament strategy, a digital recruitment reform. Abai no hwe na wonfa neema toto akwan mu se beya atoyonchema hodoɔ wɔyɛ na hodoɔ yɛ mpempi na fa banbɔ ho nsɛm ya na ɛtoto ape ɛwɔ yɛ ndwumedi ahodoɔ mu no abai no ensi gyina papa wonfa proactive measures neema a obetimi ahyehyɛ ɛde agu animu sɛ empo no sɛ nyama ya ebetimi ayɛ ne sa ne ba na yɛ ho ankwan kwɔkyere yɛ pi Kenneth Festus Abuaje retired ɛno ɛna wɔde nsɛm wesi nso ɛde ma abai no wasansam krona mu no ɛwɔ abra CDD Ghana one me do am assessment yi etu dwawie ye no eno ne nyamfo kodwo ponkroma ya wo no woyɛ ofoase ayire bi emra hye bedwani owura yi woyɛ information minister pen wano so ekasa kakra ɛho no se sadia wano so kalikari ne niema ehwehwe mu ano kamia ye sadia CDD Ghana fo eken wase we no aye fair pa ebi onso abalance nti we wase fair and balance na kyerɛ sadia aban modern bone 1 year yi mu yi waye ene de akoyie de wankoyie no wase etwayie se CDD Ghana fo eho aka ebi wonso biaya ekoyie wanom aka ne sa pepepe de ankoyie so wanom ekyeremu sadia onnyamfo kodwo opon kroma eka ne nsemni. As we do on the floor of Parliament every now and then, we prefer alternatives. You will notice that we don't just go out there to criticize or to poo-poo. We prefer alternatives. Whether it's to bills or to policies, we prefer alternatives. And our prayer is that some more attention will be paid to the alternatives that we prefer. Not, just dismiss that, you are in opposition, so keep quiet. But to take it from a point of good faith that these guys have been in government before, they've succeeded before, they failed before. If they are telling us to pay more attention to this, maybe we should pay some more attention. In the instances that we have drawn attention very strongly, we regret to say that when attention was not paid, down the line you will hear of, something very unpalatable. But we will not stop putting on the table those alternative views that we believe will be in the best interest of the Republic. So, for example, Openi okasa ye oswania kane no na wɔhye enkrato ho nsɛm so ɛwɔ my Ghana mu ofuase ayire bi ye esikɔ wohwɛ wɔ mu a ɛyɛ bambo adwumayɛfo ba bia woni hwɛ pa asa obi na asoma wɔn ɛka wɔn sɛ kɔyɛ wo ansa na wɔ mahwɛ no
eno keka we nyina bom na wo wie de beto so na abeche so aba ne ma wo yo no eye fe eye bibia na asade esabio ununu wo ho no wasansede. Internal intelligence agency with that of the external intelligence agency. That current draft is dangerous. It needs to be split so that there's clarity around what the internal intelligence agency can, and they will not wade into the work of the external. Neither will the external wade into the internal. For example, when you go to the US, the CIA doesn't operate in American territory. They are external. In the current draft, it's been put together. Our alternative proposition is decouple them, don't put them together. I can give you some more in that particular bill. We have alternative propositions that say limit the minister to just reporting to Parliament. If you don't, then you are now usurping the constitutional rules in Articles 83, 84, 85 given to the National Security Council. So for us, anytime we raise some, come to the table with an alternative proposition. We think that in terms of the law, there's no problem there. It is a practice that has a problem, and the practice has a problem in the area where the law enforcement agencies are over-weaponizing their powers. Basic things that they are supposed to grant bail on, what they now choose is to detain you for a longer period and put onerous bail conditions on. Yewra akojo oponkroma ofuase ayrebimra sebedweni na wono so de sansemi etusu bi. Afeyin ransom fufuro mo yekwo asue ya wonom ehwe ema ene emema ena afenso enkwada eyedie ho nsem ho asetena mu bambo dwumedie nyinada wonom ena ehye wonsa na maame ya wono yesue ne etua no eye honorable Dr. Agnes Namomulate wode nsem atudwa ekyeremu ekyerese awohwe no eya na eya enkwada eye yefunumu akyede baako anase yefunumu ababaako ya wonyankopon wode dom adasa na so no eya na nipa bi wo ho awodwunu wonom ho awonhye dante wonom ase se wo ba be fa furobo so menkro ne ekyire na nyankopon asue no wasomdwem wase mempa akwada no na wakwa akoto no de atwena bonten wase asem wese ekoso e wo maiga na hase na nya ne na ehya se ebre wie do si ehwe na yetimi atwa so sabie son eye ensemu a ense na enfra ya eni kwan si asoso e wo maiga na mu hase nom na krata bia wono de ba bonten emu ama ne bo ya mami na ne nsahya se ene se wonka bi enhyemu wodani kiremu e wo Elmina empotem ho e wo emfifi mantemu na wɔkyerɛ sɛ wɔn mu kohunu akwada bi a wɔno yawo no ɛdaba akopɛ day old baby ɛwɔ ɛyɛ bronyi bima estate ya no ɛwɔ Elmina potem ho ya yato na twene ba na wɔn so wɔse wɔn pa akwada no ɛna wakɔ akɔto no watwene na wɔse wɔkɔpie no so sa na akɔ akɔyɛ arehosɛm ɛnam saa yɛ so ma wɔtabiri akwada no ama wɔde na akɔ akɔkyerɛ mu ɛwɔ ayasabea ya adoktafoɔ ɛne anessefoɔ egyina akwada yi so ntentene sɛ bɛyɛ a empɔmuden ho nsɛm bi adato kyekyema ɛwɔ ɔno so ne nipadua mu no wɔbɛhwɛ na watenetene no ɛde aba no wɔse akwada no empen ya yɛkasa de ne ho yɛ ya kyɛsɛ wɔgye ayasa na so no wɔde asɛm ne nyina da no akɔ akɔma Ghana Police Service for sɛ wɔnya dom emfamoa wabla Department of Social Welfare for so ɛboa wɔnom na wato kɛsɛ no wɔyɛ investigations anase hwehwɛmu ya esiase na wɔmahwɛ mpɔtam wɔ baabi a na wɔnyem bɛsɛ na bosom wɔtwe ɛkɔ bosom menkono hɔ ya wɔnom ho sɛ wawo enso ne bankita no no wɔnom ɛmoa na wɔmo ɛmfa no magina emrana no no wɔse ɔbaakofo hɔ ne nsa enso nyankopɔn ani kata ɔbaakofo nso enkyere danfo enti kusi bɔdɔm wosa na meso mesa enyo ɔbaakofo na nanane abrewante no ɔmanfo no nyinaa enye wɔafam de ɛmoa obi biada behu nipa bi a wɔte saa no bɔmɔden social welfare department bi ɛbɛn wɔ anase police station bi ɛbɛn wɔ no koyi wɔnom asotere na wɔn so no so mu so a wɔsenya ade a wɔbɛgya wokwa wɔbɛhwɛ na aseda bia de wɔ hɔ no wɔtimi de ama osika mu o de ebe mu o wɔbɛtimi hwɛ na wɔde ama wɔse wese no ebɛtimi aboa ama ne yɛbɔ ne yɛte saa no ɛtoɔ ɛtimi atwa ɛno ti wɔse yɛmfa kwan wese so na yɛmfa aba wese ntudwa sɛ obi biala wani bɛbɔ sɛ nipa korɔ no so no wɔbɛfrɛ 0800 800 800 0800 800 no ɛyɛ toll free number we wo fra yɛnte wo hwe bɔmɔden na yɛnyina yɛntimi moa na ɔba kora wo kodi sa anyina brasɛm no wɔnom ɛnsa ɛtimi aso ne mu no ɔde gyina mmra no akɔkyerɛkyerɛ mu ɛde akyerɛ adasa Emma ansam ane egusu a yegyina mu yi ewo original yekase ewo sompa hyi maame ya wokasa eye opani a wono wosi adehye a wonom ewo Sunyane West abato empesua so anemu ewo emrahye bedwam ese emrahye bedwani onyenyafo Millicent yebo a amankwa wona ekasa yi ebra emrahye bedwam womkɔ asetena na emma eguo na mema guo na honorable Millicent yebo amankwa so ne gina ho no say Mr. Speaker
ensem bi ha ma pa wase aneka sansa ma dia mu abadaye ya dwene mo ho mani ho amema ni wo enti ni se dia ya bo amema pa wa abrabom ni asetena nya asem ka 20 ba kasa ni entie ana se Mr Speaker me toto sra empanimfu a yehia ha se parliamentarians ape aban eni panimfu enumaku a wadom eka biwom asa yema yaninko emma awom ya adwadifo ho ye pa ewo my Ghana mu wase emma anko asabi yebuada se ye wie adwumayo ni yebekwadwom na emma nyina ase ya madwa ehi na wokoto biribie ade akofia kwose wanu pepepe mu enti no wabatoto asrada wase nanu awrehosam a esi ye ewo Burkina Faso emma ekwakofa tomatoes ya baba beton minu mienu nti o si ekwadwam a yebenya bia betwimuko yebenya bia ba fra ya bebon kwan papa bi nkwan dawa bi nti ana wanum ekohia ye ente sei wakasa kire mu sese aban no bema nani akwa agriculture ho yie wamwa mu duadua moko afe entosi enyadoa entowa ne de keka ho na emma no atumi didwa ne yie ewo mayimu anka beboa wanum ensode enko obi ma so wo mokwa akwakofa atosode anase bibi yetesa e de aba na sanyame amfafia wanum akwakohia wakasa kire mu sese de maslok ene adwumakuo bi wanum betumi aye madom nanka wamani akum ema wamudi dwa ho a anka betumi aboa yie pa bra wakasa ne yensem kireni na na opon chichiku atu bi som yen. Mr. Speaker, the general background of the increase of these activities is one thing we need to condemn. It was senseless and it is not something we should encourage. Mr. Speaker, as a young woman speaking, this, Mr. Speaker, and listening to this comment and genuinely we want to politicize it, Mr. Speaker, is one thing we need to condemn. When there are current issues, let us look for solution to solve it. The blame game in this chamber, Mr. Speaker, is becoming unbecoming. Matters like this, and looking at my colleague woman, because of her life, because of the family, need to travel, Mr. Speaker, and at the end, what happens? And as leaders, we sit here and we want to blame the government, which the situation just happened, and all of us, Mr. Speaker, we are leaders. We need to contribute and have a way to solve this matter. Enti no se yansha ni ampa ne poma sibre papa be wiase no na de di akire no na ani san kwakwa koye nyan enti no anu akire mu se is becoming unbecoming ase ewo hodo a ne agya niemam na ehweagu ehu se ehweagu pani aso ne soro ni ahya ase etase ne makoma ese be ha dwen enti no pani okasa yeyi eye opani a wogina adehia wanom ewo Sunyane West abato mpesua so ese mrahye bedwani onenya for Millicent yeboa amankwa ewo mrahye bedwam eno de sasemi tu dwama yensem kireni na no ponchechegu general mine etambi esumiyen bibini se broni yeboa esiama no wono Sunyane West mrahye bedwani na busua yefiri ho ayenko Greater Accra Regional Hospital the eternity afra na region aya asabia ho na bosome ne de etoso dadu na nwotwe bra na nonso abapa wonsimadu nu enwotwe pepepepepe ana Gabriel Davidson wonene maame ba ya asabia ho na wo mo ba ho no baabia no wogina na se wogina kwan na no anasefo bakura wo mo nya baabi mfa ana security officer wo ho be chese visiting hours no kura alapsio bre na so baabia mo gina no mo nyina yente ba ya mo nkofa ha o wo ka we ya ne se Gabriel bo ne mirim akrim na hwe ho na wo tena no so de efunafuna wo birim no pa eba sa no wo mante antena na omkobo adabraka police fo wo mama ne ekoye complain apani ampa ne nuane ampa wo mawurawura mu a che Gabriel Davidson sabre wo bo amahwehwemu akoso na no na ya sabia mpanimfo ede sa amane boya base se onye wura ya sabia ho a emfa ho no yade a wo yade ni emergency eyo emra de yemra se de wo se wudi mra no so ndi se wo ma ya pomode hwehwemu fo no ka bibia kire wo a nti na efro patient no so onye abotre ntoboase na tie won na udi sa nhyehyɛ no so na adoma boa ama pomode mpa wo se wo munya edeje won kwa no wo motime ede age enti de asie no wo mo so srayi ni kwanse ya tete na ye jaja ye ho ma ebisi bio enti ayekon aye no eni kwanse eyesa
Afe yewremu ewo eye MC ya wono so ewo Tano South Kroponi mu munyafo Emmanuel Kwame Frimpong na kache panyi de futuo akwade amaga na mabunu se yenhwe na yemfa ye ho agyi kuayo mu ne titiri wo kyese wona wo honam akwa ne bi atechema no kuayo akwa no edoso efa bia obetimi awuramu na etimi aboa wabrabo no so no wakoto asere won se wonya ne sase be ya wonya aduane amana buso ewo wakache no na brekro na no eboa Ghana man empunto wabra yenya ne dodo mu ne akoton bi enya sika ede abo ye ho ebra na ensem wese nyina da wode tuja wabra na wo so eya dom aboa ama emebunu ya wonom so ewo empotam ho no wonom echeche eniema ede ama omu sebe ya won so no ebetimi aboa wonom ene wabrabo ewo empotam wo yenti Yewra Frimpong na no de sembia etoja ewo dwumedie na se na the mechanic say abai won share the baby and the man yen baby no enye so the man nkuma na oje aye agriculture so aye kuma so abai so e de no on the dem say we ma bu me wetin bi won share nti wa o so o pese oye aye kuma no so no aye me pa delta aso ye ho no ko ni ko turu mo ke ka mo aye gi e pa mo so beti akọ ko pretty no ma turu di we say eye MC ya wono ewo Tano South Kroponi mu ewo eye afomate no bechem ena dwumedie no kwoso tabri niema ahodo ya ebetimi aboa ama setena mutena no aya jojo wabra wonom ede yensa no dwuma edwumedie ede aboa na wode kwama National Youth Authorities ya no ewo bechem ena ensem we say efri nenum eto form ne kasa no echi no baba Sulemana Yewra yi enso ena aye ahafo Regional Coordinating National Apprenticeship Program no waya panyi pa ya wono aye ntotoye so wono so eka kakra ede kire Ghana emebu no yentie ne nsem no se ne esikoye Madam, we are master, now we are apply the. We are apprentices, now we are apply the. SSA, you have found 100,000 afu, and the Santi, Obia Benjamin Bia, Asia, Ala, Aye, and Obsafo, Nipa, let target to a moon, Aye. Mpanyinfo ana nipa omoye disability omo asabi omo adidem omo eka ye target group no a na program no panyi kwankyerefo ya wono hafo region no woye entotoye eso ewo ho Yewra baba Sulemana ene yekotie no no wone krokra mu nadwumedie na se no eni ti bi atwetwero rofo dodo na no ene de wani monyam ebete akyerema ne wiemu yodie ewo enimonyam mu enam sayos Yewra Nicholas so wa wono so ene afomantam no panyi pa ye wono so National Youth Authority no wotua no se coordinator ne krokra ya wode ma ye no sei enana ne nsem no esitie no great car obey car no wa ye na be de kakra bi na beka akire master for the say eduma na mo fra ni bi sua no omunyo makoma mu fa no mo fa nkire mo fra no e ma ye every say ye nwa no mu nyina na go school aka ta de kama kama e shani no anta e bi ameba no aka me se seat abatai enso enye de no program ni sa se ni na be bi ameko bi me bi so say be sa ta de aya pam no wa ya na dia dance ye say ampa talent no egu ahudu bebi obi go school obi so de ni eduma sua etie na ye nya nkonya saamire abaya so ya sene a o se o ma ye sua eduma no na ye mfa de se enye ma me na akotu etrinsa enye papa na akotu etrinsa etie eduma na ye go sua no e di bebi agro besre mo fro na mo nya nkonya no munyi mu yo no mo sua eduma ni aha fomantem ne mo empanyinfo ya wonom so etua ano na aban no ne hyehye ya wose wo ye de aboa ama emebunu dodo na wode won ho ahye adesuade ye no eyensa no dwumemu no akade ene ne me betimi aboa wonom ewo dwumedie no na empanyinfo ede kwahye won sa ensem wese nyina da no etimi efri wonom etofoma ye dibimu ama ne bonso etimi amamo ewo kase yisu Ebusia yemfri ahafo mantamu ni enramu wasante emantamu na asante mantamu no yenko Obuase East abatwo empesua so na said Ghana National Fire Service odum
gya adwumakuo ya wɔnom ɛwɔ Obuasi East afei wɔnom a wɔyɛ adwuma ɛwɔ National Ambulance Service ɛna afei wɔnom a wɔn nso ɛyɛ NADMO atorenkyɛm aboafo wɔnom adwumakuo wɔn ka wɔn tam si anini na Ghana National Fire Service ɛne Ghana Ambulance Service say wɔnom ɛfa NADMO adwumakuo atorenkyɛm aboafo yi wɔnom staffs a wɔn ɛwɔ Obuasi East na wɔnom akyerɛkyerɛ wɔnom sɛsɛbio bibi esi na NADMO adwumakuo no wɔnom staff na wɔsɛ tempestuously wɔnom koduru wɔnom a ɛkwan a wɔn bɛdi kan afa soɔ ɛsɛvu adehye afei ɛjapadeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara ho ɛnka wɔnom fato wɔn ho so ɛkyerɛkyerɛ wɔnom dwumadie n'aseɛ no ɛwɔ abra yɛn nsɛm twerɛni Ebenezer Owusu ansa ɛbɔ pinaseɛ na maame a wɔno wodi ɛyɛ fire service foɔ ne nyinaa anim ɛwɔ Obuasi East hɔ fire safety unit no ɛyɛ maame Gladys nyame chatofoɔ sɛdeɛ wɔkyerɛkyerɛ ne nsɛm ani cars na me na ba em se me boy na it na share ya so you be say ya you be come you ma e be ni you be stress na me for say you na you ni pa ba ko e mo hodo eni mo enti e na ye ba nti so de me di kan say you ni pa ba ko e betimi ye ku e betimi ye ni na nti you be stress say you ba sin na amamo attacking so de be betimi nya opemi so ye djuma so de aban no ala ka airline 1724 ni share say you be see ban e residential anase commercial na yan fa yin krata asem no mba Ghana National Fire Service afie se de be ya eni na abeba ye ho ban si ban no bi ni pe betinem ene ban na kasa no ma ye beba ye ban extinguishers smoke detectors alarm bells se de be ye de be fie na se da chi bi ye kotena fie ha na sa to chen bi si antem panel ye etini ye sitire ama ye afa no etse no Obuasi East Ghana National Fire Service adwumakuo no ho ene odi ne dwuma wono na kasa ye ni kasa no achi no mesini aban crash ya wosoma de hia wonom ewo Obuasi East abaton pesua so ayo nyafo Williams Kofi Azowo wono so ekasa kakra eto aso atọrọchem adwuma na ye na afina obedu accident scene na se bi a disaster scene na obi ehun ado dono na se bi alo di internet product na ebia we mistakenly wa hande ni hi obo won se nipa no connect na se kona okọ no wa koboa afin so de to so mu ebia wadi we ni na ka wonu bia nka obetimi ayede ntapa na obetimi aboa afina wa be fie emergency for na se bia helpful na omba bona na the bit ayede eti fire Entino efanya wadwensa atorenchemo adwumadi awudi nti na adwumadi awudi nti na modwuma awo munti ena yeye mosachre ni yi modwuma awo munti ena yeye mosachre ni yi na wo ye de aboa wo so dachi na wo ye de aboa wo so dachi bi ebeboa sa staff de ma eye na adwuma kodo bi ebeboa sa staff de ma eye na adwuma kodo mesini aban krachi ya wo Obuasi East mesini nim ayo nyamfo William Kofi Azowu wono na kasa ye ne krokro mu no owura Moro Musa ya wono oye municipal director edema na National Disaster Management meche NADMO adwumakuo no Obuasi East ya NADMO adwumadie no so atorenche mbafo depia na amafo fi so adwumadie no aya na atorenche mbafo depia na amafo fi so adwumadie no aya na atorenche mkoasia ena ye wisa atorenche mkoasia ena ye responsive but the organization no the main focus is proactive measures that they to commission about atorenche kra ensikra and no energy they enhance the staff's no capacity some of them no quality almost no better deliver na say zero tolerance for disaster and defense and injuries near the other the team at the moment by India na etumi aboa ama adehia sabio atorenchia sabio atorencham abeto wono no yetimi abom ho ban ne ajapade no eye yansem treni Ebenezer Owusu wansa ena tru sankra yi ede som yen na Ebenezer wamana nso ho wone NADMO fo kro ya ena fe environmental health officers na wono mu wo chief atemokwa abato mpesua no so nso enante na wo mo de anya se bi eja ho eda obo na wom koboy na mom
enuane ahodo a yedi koye mu asrade ahodo a yede kan awede na etimi wura nipaduanom ene ne eka ka ho sa ya expiring date aka no nanso adwadifo bi di gudwemu a wo mo ton de matemamufo ena environmental for na admofo eche se we no chance de egya no kora atofie sa de na spy na de kofie ma abusua ekokodia de de ba no so pa na pani a wodi wo manim eye owura James pra wona ye nadmo coordinator ana director edema chief atemokwa mansin no wona ye nsan twere ni Ebenezer uso ansa edi nkomo so staffs any cosmetics as say our district you nimpa ni bi ewi omo say ombeton amatimemfu a omunyim say expiry date kura mo charge so mo hwe drinks sa coke rubber wine ne fanta ne dia keka ho mapuka ne all these drinks yakwochi sizi we no be say sophisticated we dey abegu council nadmone environmental officer na akache no esweni na insa okache more than 350 packs when you say this next season and be cry 2025 March August maybe akeka ho expire obi akwachi na so we hu na so no or the decoration on person obeyi na the store ma atopan obi so wa aiso nya kra nhweye bayame adum mpemfo atayechi DC any idea atayechi institutions a omo kan wo mo gbo yechi chidom yetumi yesa operation we mu omo abo yechi chidom ma we series anyoma we nyina ene environmental ene a wote ye yewura James Pra wono ene ye nadmo director edema twifatemo kwa abato mpesua no bra wo mo ne environmental for TC Mountain so a wo mo kokọ adwadifo no ho kogege drinks no biscuits ahodo ene emu asrade enku ene ne eka ka ho a yede kan awede e bi de aseye ene wo boss na maintenance me ye nuru abobo ano ansa kan ho hwe ne ma awoto no na hwe ho se expanding date no e bi aka no a company na autofiri ho na wotia wo mo na so ntesa ne ye beto a eyoka ene se wodonfo no amfefie na wa ma ne ho anye ha na ka asemu a ye bete ewo asante mantem kronom ene ne mpotem won Kenya asem keto na so no bra ye ho emframa krampo efai kakra no na chese akwakwa wiem se ahyen ba komako enan eyade a eja ase no dwrebe ewo Goy filling station branch ba ko ye no ewo kronom na wo chese ahomache be se no miensa ena wo ye ne we se esi ye yama ne bofo ye woton kra asante mantem edema ye ba bedu ene adanse trodo ni bia na ni kwotwa isi anhwere santamo na ni ehu ensem nyina no ebo enkomo yentie enchemu mapa ya wode emaye Remember ya mada dia metia emi mto mo ho moto ko ani mo ntina bi chiche chere inside ntina ni se bia ka na ni ho ntina bia mu ya ne sa afede me dem na wufi abba fa so once tini bo wana na me say bra kwa me bi do no nche na me bra kwa me ka ni shi no yes a no bi emi na aka ni ni kwa so ko ka ko sense na ba ma me ka to do mu ni no ko fa voice English and blame so no ko wu so ti bi no to me tu da ni film na first one look at the na nyede and general to fa ko fa ba ko ne ba ko ni bi do no 4% ni bi ja na me du no ni ye na ni ja ne first English and nyede ni ni bo fa me ni so na first English and je free so ni twa me ni so ana okada ba ko so na ni ni so ran se okada ni mu ka so ni oyisu na ni ana mo ba betu na mi bi na ba ti na to chi mi se fi mi ba na mo sa bi fi ibe that in fi so mo na ti sha be so si a driver no ba ni sa so na ti shi ni be we amu ni kwa ko sa fa fi yes odansi ni ne kura sa ba na ni kum ba Facebook na wo hwe na ni mu asemisie na o ka se battery no ngisie ni bofa na ni so ntimi kula ncha da mie na ni obeka se wo dan se wo naaye wono no wada wote ya ne se bibi agibu ma se enwisie nam na ni so nti no wo hwe Facebook ne so aba wa interview ni nyina no ase ni kum kakra wo na ni so na so ni nyina mu no wo kire sekia preview no ba ko ehye ya fei Nissan Overbus ni so ba ko ehye ye na afi Pragia tricycles no so mienu na eka mu ne mom eple bia ni ho a ebe mu ewo nipa bia fa na so wo bia ni ho a onyankopon ada romanti esi ewe ene ensembo ya ba wa bedu ya mane bofo ya woton kra santimantem kronom ene ne mpotam Goy filling station ya no ewo ho no emu ensem ene yede amamoi asantimantem ene egusu a yebutuo na atwema wa bia ja south mesnenim kuroba akwa no no adi ne behi
wanum echire mu se omo MA basic school wo ho no se bi school dan no achia ne pa school dan ni hiamoa se oyeyani anu akopie mu wa ya sabia nkoda ICU kasabre tubu ayade ahyehye ni hwinum no nkanya asam ketwa enkiyama ne na ba akoso kora hange wanum chire mu se school no aya 5 unit block na wo hwe se de school no aye na enya akonompo ese mofra ebekom kamia ye se empanimfo wa mutimi bu akakra ma wanum ye senka wa mu wie school no antakre amfa ma wanum se sei mofra ne hia de waduase wa asante mantam ha ya o wenya achirichiri no ho ane akaze we de hworo wada bi we ya asante mantam ha wanum hia de wanuase assembly member mechresmo honorable ya wonu obutu enebehi eyo onanyamfo kwame asante wani yensam twerefo ekasai ahoɔden no aba fam sisi zinke aboa fam aboa na ka yɛtumi abodan no so amana bi ne pɛmpɛn so a tufon kwala no ɛkyerɛm a ɛbɛyi yɛwɔ aboɔ hɔ yɛwɔ anwea hɔ yɛwɔ nneɛma bebree hɔ ne mu sɛ deɛ ne aka no nnua ne nkyɛnse a bɛbɔ so dan no so awia duru a yɛna kwala no ɛtete nnua ase a ɔmo kɔ so ana ɔmo fesu adeɛ wɔ dua no ase ɛno so nyɛ adeɛ a ɛbɛboa sɛ ne kɛse aban sɛ mmoa biara nkɔbɛnya biara no ɔmfa ɛmɛboa ne kɛntimi pɛgya so dan no nsuo ne kwala no ntimi nya baabi ɛntena na woto ani hwɛ mesa nifa nso a project esiwe nso project bi a the background a pɛsi ɛno deɛ me ba yɛ ɛna de si ɛno so sɛ pɛsi yɛ na sɛ na bɛ yɛ ba bi bɛ yɛ yi na bɛ yɛ for ɛna programs kitinkitin bi wɔ hɔ no ma ayɛ ni ba bi a bɛ yɛ no ɛno na me apɛgya saa the backgrounds no so asiwo sadia baya ebetumi aboa eye akyerɛkyerɛfo a wanom wɔ nebehi MA basic school ya no ewo atwema nwa biaja south mesini mu asante mantamu ya wanom somo honorable assembly member odonyafo kwame asante wakasa yi entini ntahere temienu kambo mu a empanisa ye ebo peme na yankwa boa wanom na mofra ya tete wo mu future leaders no wo mu nya school dan papa bi mu ntena na wo mu nsua de sense wo betena duase be wiase no wo mu no wo mu kɔ private school high school no wo mu kwatwa so hwe baako ebe wiase na kase wo asemasifo anya de ne ade de sa emwa ya yensem twerefo atu nsemi asom ya yadane atwi e de asom wo abusua edumienu kase ebo so mpafie de no eno ne yeguso ayede ma wo na tete ho ne yebu bebi na aka cho se nsu ayebe nom no yenhwe nkyɛnkyɛn ene ene ya na wakɔ akɔnom gwata wate nsu ayebe nom no so hwe nkyɛn hwese ya twere ho kasa na kyerɛ mineral water esanse no ene ye papa ya so adada so a ahoɔden wom na ebo nipadua no na wo ma ye sɛ de obia nsa bɛsoso bi nte ye wo sachet mu de ene ye wo entro